Abusua ma me ma wadwo soronko koraa nsa ma wakɔ aba soronko ɛmfa mbra Emergency Ghana TV soɔ na mmerɛ aso sɛ trending news a ɛnnɛ me nsa aka no mede ɛba ɛbɛdan wo na wo deɛ imagine sɛ wo ne wo ho kani bi ɛte moabrɛ for so many years na ɛnnɛ no Nyame ayɛ adom na sika kakra ba nsam na ɛwɔ sɛ mo enjoy no Ɔse you are not the perfect person to spend the money with. Wobɛ feele sɛn? Sɛnea wobɛ feele no, the same thing na ɛnɛ story no, woman no, nea asɛm ato no no, ɔbaa no a asɛm no ato no, the same thing na ɔrefa mu. Ɔne ne kunu abrɛ for 5 years, wɔn nyɛ adwuma, ama ne kunu asan agya ne hɔ koraa asan atu kwan for over 11 years. Nyinaa nso ne kunu, watena hɔ nso ɛretwɛn ne kunu baeɛ a ɔse, mentumi ne wo ntena. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie video no na yɛntie n'anodisɛm kakra, na yɛmfa bi nyɛ afotuo ne adesuadeɛ mma yɛn ho. Yɛnkɔ mmra na sɛ yɛkɔ ba a, nkyerɛmu bi a ɛwɔ hɔ no nso no, mede ɛbɛdan mo. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ like na woahyɛ na woasubscribe de ama me. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Yɛampɔn ntɛm koraa. Yɛfiri ha no sɛnea yɛdi mmirika ne yɛrekɔ. Ee, na me no, tama yi a mebaeɛ no, ɛnam sɛ anaa Na mempɛ sɛ. Maame Tina te sɛn? Ɛyɛ o ma. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena pono bodua pɛ deɛ. Mpakyɛw mepɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre maa ne so. Mekɔ Pentecost. Yo praise him. Hallelujah. Kronkron. Ɛmɛ nyinaa yɛ yie. Mɔ pagya kɔ soro na bɔ odin. Ɛyɛ mme tinagye. Ɛyɛ mme tinagye. Kura Bible. Kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Ɔda. Maame Tina asɛm bɛn na aba? Mpakyɛw ma me ne me kunu Peter Adjei na ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ Seketia. Na yɛkɔ kɔtenaa Western Region Sahwi so a ɛwɔ Bodi district. Nti ɔfaa me bɛyɛ 5 years ansa na na yɛhyɛ ase a yɛwo. Me ba na edi nkan na mawo mmiɛnsa. Nti yɛkɔtena hɔ brɛ yaa ma na nneɛma nkɔ so. Nti yɛfiri hɔ baa Ayibono a ɛwɔ Sampa Seketia area. Na yɛbaeɛ no, ɛno wɔ hɔ a na ahokyerɛ wɔ hɔ nti na nea ɛbaa ne sɛ. Saa berɛ yɛ adwuma ma ni ɛno na ɔyɛ. Na ɔnyɛ adwuma bia na me so menni adwuma nti na ahokyerɛ deɛ na mewɔ mu na mawo mmienu a na panyin no wɔ 5 years na na ɔtɔ so mmienu so ɔno anyin na mewoo n'akyi nti afe ne fa nti na wɔ ahokyerɛ mu ara na ɔde firi hɔ na ɔkɔ ɔsɛ ɔbɛkɔ Libya. Tɔfa Libya. Ayi ɔfa desert no so na ɛkɔɔ. Ɔfa nsuo yi so. Na ɔkɔ no maa ase fɛm thousand sika ɔde gya me yɛ sika 2 million. Afei bɛn mu afei bɛn mu ɔkɔɛ. Mfeɛ 15, 2015. Ne ɔkɔɛ. Mpatsɔ ano. Na nhaw deɛ dɛ ɔkɔ deɛ esu deɛ mesu bi kyɛ sɛ agyapadeɛ bi a nni hɔ a ɔde gyaa me ɛna me so menni adwuma nti nea ɛbaa ne sɛ hyɛ wo ho so na ka wo ho so na kenten ho na mankɔ na mete ha a nkora a yɛwo bɛ no ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhyɛ ɔmo maa mɛyɛ dɛn meka ntim na aberanteɛ sii mu faa ne baa na ɔde kɔfaa desert so kɔɔ Libya nti yɛde yɛwɔ hɔ da bi wɔ a ahokyerɛ mekɔ paadi ansa a manya aduane aba meyɛ ne nkora no adi ebi hɔ koraa dɔkono a yɛbɛdi 50 pesos menya sika no matɔ nti mefrɛ no so a ɔkɔduu hɔ no na hɔ no nyɛ nti na adwuma sɛ no ɛɛdene nti mefrɛ no a na ɔkaa no sɛ ɛyɛ a ɛha yɛ ɔduru nam so maba bɛdu ha awie. Saa berɛ yi na Libya nkɔmmɔ ne ɔdi anaa Spain? Na Libya nkɔmmɔ no na afei ne na ɔwɔ hɔ nti ɔwɔ hɔ ara na ɔse yaa sɛnea ɛsi teɛ deɛ mehwɛ abrabɔ yi mu a mefiri fie, fie nyɛ ahokyerɛ wɔ hɔ megyaa nkoraa so manya wo hwee nti ɛsei mehwɛ deɛ ɛkɔ no a mepɛ sɛ metoa so nti meka akyerɛ wo w'adwene yɛ sɛ mese sɛ wobɛtoa so deɛ wofa nsuo so anaasɛ wofa he na ɔse mɛfa nsuo so mese ei nsuo so yi deɛ ɛyɛ adeɛ a mesuro na ɔmo fa so a ɔmo nnuru na ɔmo awu na ɔse fa gyidie na fa mpaebɔ fata m'akyi na kɔ mpaebɔ ma me mese waka mate nso mede gyidie ne mpaebɔ bɛtaa w'akyi sɛ ɔbɛyɛ a Nyame bɛboa wo na wobɛtumi afa nsuo no so akɔ nti maa hɔ deɛ bebree metumi kɔ dɔgye kɔdɔ na magye aduane ebi wɔ koraa meba a menya bayerɛ bi abankye nti meba a. Na mabɛnoa fufuo no a mɛnoa no. Ha, Awurade. Ɔno bi, mede si hɔ na nkwadaa no akɔ sukuu aba abɛdi. Awia na wɔn adi bi. Ah. Na mafa ketewa no ayɛ m'akyi. Na ketewa no mama no astɔpo sukuu. Na yɛakɔ kasuo paa. Da no anadwo deɛ ɛnyɛ Nyame nko a nka awudifoɔ kɔpa nyɛ. Anadwo bɛyɛ trɛ na me Na na mokɔ yi? ketewa nam kwan so yɛkɔ kasuo paa wankɔ ntɛm a wonya bi nipa no dɔɔso. Wokɔ akɔsoa paa no. Dabi mekɔ sesa. Wokɔ sesa ma Na obi no. matete. Ɛno no agyerɛ wosɔre Mankɔ ntɛm. ntɛm a menya bi na ɛne nkwadaa no aba fie aba abɛdi. Ne nyinaa na Awudifoɔ mefrɛ kɔku wo mo. Mpakyɛw ae barima no mahu kwan a ɔfa so a wɔteeɛ bɛyɛ 3 days na ɔse ei na deɛn ne baeɛ a nka ɔmo se ɔmo kɔ pam mo asiri kwan so yi mese ahokyerɛ yi ara ka suo no woankɔ ntɛm a wonnya bi nsesa bi a nwunu bɛdwo koraa na menyaa rɔba baako nti sɛ mekɔ ntɛm nti yɛsɔre ntɛm saa hɛre no adwa no saa tam Adeɛ nkyeeɛ na yɛfaa so kɔeɛ na man baako no na ɔka yɛn ho a ɛna maame baako a menya akokoɔduro a meka wɔn ho na yɛne wɔn kɔeɛ. Nti maa hɔ deɛ memfa nto hɔ. Nti Ɛmfa ɔkaa nto hɔ, sɛ. ɛhia yɛn. Yɛsua adeɛ bi wɔ asɛm Nti mu. mekɔ ba a na mede bi abɛtɔ samina, na mede bi atɔ bi a dɔkono na makɔtwa mo cup baako na manoa. Nti yɛyɛ saa na akwadaa no kɔ sukuu korɔ no na ɛyɛ asɛm kyerɛ sɛ sika a mede bɛfiili ɔno nso nni bi mefrɛ no a sɛdeɛ ɔsi kɔmpire no sɛdeɛ ɔsi yɛ no nti mefrɛ no a me koraa na me werɛ aho. Nti mepae deɛ medidii biara wieɛ na mekɔ tɔ kɔpɔn 5 cedi na makyekye na me nso a na maka nkwadaa no a wɔde nenam. Sika a paa na ɔbɛdi no ɔkɔ no obi ne sɔɔ no so. Ɔkɔ kaa kwan na obi sɔɔ no so na ɔtoaa no so. Nti okoduu hɔ no, adwuma a ɔbɛyɛ no nyinaa ɔyɛ tete ansa a mente so a, deɛ ɔde bɛma no no, ɔnnya bi sɛbi na ɔde ama no. Nti da bi a mefrɛ no a, na ɔresu. Mentumi nka deɛ ɛha me ma akwadaa ketewa no koraa na ɔwɔ me nsa no, aduru sɛ metwa no nofoɔ nso sika a mede bɛtwa akwadaa no nofoɔ no, na ɛyɛ den. Nti mefone papa Yɛ sɛ nipa deɛ me yare nti da no me papa bɛ hu me na ɔsɛ ah adɛn nti ma wafɔ no sei wo yare me se daa daabi na akoraa no ɛsɛ nka me twa no nofo nso sikasɛm ne aduansɛm nti me nya sika a me de bɛ twa nti nom no nti ma mafɔ no saa no me papa sɛ ah me werɛ aho nti me kɔ duru a bɔsome nson no earlier hɔ bɔsome nson saa na ahokyerɛ wɔ hɔ papa nti me papa kɔɛ a na ɔhwehwee ne ho pɛɛ bosea na ɔnyaa 700,000 Na ɔde sɛ me sɛ fa bi kɔtɔ Milo na tɔ aduro ma akwadaa no twa no Wo nufoɔ papa na. ɔte wo papa te ase? Mpakyɛw aane. Nyame nhyira no. Ɛna menfa bi so ntɔ bayerɛ ntwa mo na manoa ma akwadaa no ne saa nkakra nkakra na metwa akwadaa no nufoɔ. Nti ɔwɔ hɔ ara na ɔse taa na aso o yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ akɔfa nsuo no so nti kɔ baabi a wokɔ mpaebɔ no ma me. Nti mekɔ mpaebɔ no ma sɔfo yɛyɛ akwankyerɛ saa na ɔse taa nya mmie nti wo kunu no ma ne nwɔ hɔ na bootu a ɛbɛtu nnɛ ɔmforo. Gye sɛ deɛ ɛbɛtu sɛ ka nwan ansa ɔfrɔ. Ne nyinaa na ɔfrɛ me na meka na ɔka deɛ ɔfa mu ho ma bɛsi ha 3 days ni, 3 weeks ni yɛnnidiiɛ. Ɔka na mede mpaebɔ gyina na metaa n'akyi saa na wɔde foro boat no. Na ɔkaa sɛ sɛ yɛduru baabi na sɛ mefrɛ no na sɛ manya wɔn a na wɔn aduru nsuo no mfimfini. Nti ɛhɔ deɛ ɛnkɔɔ ne nkɔ. Nti ɔsii mu no ara nso Sɛbi, mae a ne yɛne no yɛ mpaebɔ, me kɔ mpaebɔ, yɛ kɔ gyina mu, bɔ mpaeɛ saa ma maa no mpaebɔ no mu akwankyerɛ bɛma no ka kyerɛ me sɛ, ɛmmɔ nnɔn mmiɛnsa na wo kunu afrɛ wo sɛ waduru Spain, eh, Italy. Nti yɛdi mpaebɔ mu saa, tere bɔɔeɛ a na ɔfrɛ n'adamfo baako sɛ, yaa makɔ akɔduru hɔ, me se, ei, yɛda Nyame ase sɛ wakɔ akɔduru Italy. Nti hɔ deɛ ɔkɔduru hɔ so, Mo so na ehia sɛ onya bi ma no bɛfa no kɔ fie na hɔ so ɔne bi yɛ a nti ɔmo de no kɔ sukuu bi. Mo so wodu hɔ a mo de wo kɔ sukuu bi ansa wowɔ wɔ hɔ ara na ɔmo kyerɛkyerɛ wo kasa ne nneɛma nneɛma. Nti ɔwɔ hɔ ara ne da no ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ n'adamfo bi wɔ Spain na ɔse ɔbɛboa no na ɔde ne ayɛ connection de no awura Spain. Nti ɔno so memfa nkɔ mpaebɔ mu. Ɔno so saa na mede rekɔ. Me kɔ a mo se Nyame bɛbue kwan ama no. Saa na ɔde no Spain hɔ. Nti da no baako na ɔfrɛ no sɛ ya ayi afrɛ me o sɛ menkɔ. Nti mayɛ ahoboa masi mu. Ɔkɔ nyinaa na ɔfrɛ me. Ae ɔfrɛ me. Baase bɛkɔ foroeɛ, ɔkɔsiiɛ baabi a ɔkɔtena Spain. Ansa berɛ a na bɛfa no kɔ fie bia na ɔfrɛ me. Saa na ɔde kɔduru Spain. Ɔkɔduru hɔ so Nyame aboa ma no kɔkaa ne damfo baako bi nsa. Nti na wohwɛ a adwumasɛm. ayɛ den. Nti ɔwɔ hɔ a na wanya job kakra na wakɔ na wama no yɛ kakra. Ɔma no yɛ a ɛnso yɛ. Nso ɛnam sɛ ɔse ɔɔkɔ akɔpɛ sika aba abɛhwɛ fie ahwɛ nkora no sɛbi yɛnya baabi de yɛte ato nti ɔma no me ɛbɛso o ɛnso o na mafa no saa na mede ɛtwitwatwitwa me ho na mede ɛkɔ paa na meyɛ deɛ mentim babasia me na metwa mfofoa mabɔ nkofie masi kurapim ɛhɔ no ɔmo twa dua bi a na ɔmo de asi fam ɔmo frɛ no kurapim mesi kurapim ne saa nyinaa ma me bu so nyinaa yɛ kuro ma mekɔ hospital wɔ sampa ka kyerɛ me sɛ, Ah, adɛn, Babasi, adwuma a wa, ayi a yɛkyɛke ho yɛhu sɛ woyɛ adwumaden, na deɛ adwuma no yɛ despite ma a manti manka, wɔn kusu me a manti manka, na wɔn sɛ woayɛ adwumaden nti pa na wo so nyinaa yɛ kuro, nti bɛyɛ three months mfa nyɛ adwuma, fa tena ase fie. Ne nyinaa barima no ani nsɛm a ohu Me kɔ sampa yi biaa wɔ ne mu bi me baeɛ nti ma na deɛ nfa no bɛyɛ mfeɛ miensa di Peter Guthrie Spain wanya paper a ɔyɛ adwuma deɛ mate aa ne sɛ ne papa yɛ bi awie ɔse me gyaa wo. Ɔse ɔgyaa wo. Ae deɛ na mayɛ. Wayɛ dɛn? Ɔse mmerɛ no so a wobɛhu. Ah! Nti nfa no bɛyɛ 3 years ne yɛwɔ mu yi ɛne ateetee ne nhaw a me ne me mma yɛfa mu deɛ ma Wɔse deɛ nti na wɔgyaa wo because obi ntumi nsɔre anɔpa sɛ ɔbaa a wabrɛ bɛrima ho sei sɛ mebɛgyaa wo baabi a ne wagya. Nti ɔse ɔgyaa me na mese me yare yare m'ani so kyini me nti ɔfiri hɔ akyɛ ɛno nti ma me me ya yare sɛ m'ani so kyini me mese na obi ani so kyini mu a na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ deɛn aah mefiri wo nkyɛn akyɛ ɛsɛ nka wode wo ho ka bɛrima no mɛ ɛno deɛ mfa ho. Ɛno deɛ mfa ho, kyerɛ sɛ, nipa neɛ wakɔ agya me deɛ, yadeɛ deɛ mabrɛ, nti yadeɛ ba a wɔnti nka sɛ bi a mehia barima ho nsuo nti ma sɛbi meyɛ ayaresa, nti saa da na aka 2 weeks na bɛba yɛ ne papa ayie, nti papa ayie no mu aduanoyɛ nsɛ nyinaa na wa saa na wa plan dada sɛ ɔbɛgyaa me, nti meka sɛ abufuo nko ara ntɔkwa, na ɔne wo, ɔne me ko. Ɔde sika sɛ ma me sɛ menkɔtɔ wei a, ae anso a memma wo bi a mennya sika. Nti ne deɛ na ntɔkwa bebree ɛnam ayie nom nti. Ntoma po a yɛbɛtwa yɛde ayɛ no papa ayie no, ɛnam saa kwan no so ma mente me ho ase. Ɔse wabɔ ka fa he kɔsi nti ɔnnya sika ma menyɛ hwee ba biem na ɔde ama no memfa. Na mese ah wonnya sika mma nsɛ meyɛ asew wo papa no awuo mootwa Saa. obiara twa bi. Na adɛn nti na woma me Me deɛ sika woma me. menkɔtɔ bi a wose wonni sika? Na mese sɛ wonni sika deɛ a, me kopɔn no a mekyekyeeɛ no ɛna m'azuma no a mekɔfirii a metontɔn no, me sika menyaeɛ a mede too hɔ a da no wokaa sɛ wonnya nyaa sika nti sɛ yɛn ho kyere yɛn a aduane nni hɔ a memfa na memfa nsɔlve problem no bi na wode Fa bɛma brɛ me no, me. fa m'adeɛ ma me na memfa Fa nkɔtɔ nkɔtɔ kɔbere ntoma no yi. bi na memfiri anyɛ saa m'anim bɛgu ase. Nti maa hɔ deɛ ɛyɛ ntɔkwa paa ma me sukuu baako wɔ Israel ma no baa mu na ɔse ah asew ayie yɛ deɛ wo papa wu a wowɔ ka nkanka wo yere no saa ade po nkurɔfoɔ a wɔbɛba aduane a wɔbɛdi ne nyinaa yɛ sikasɛm ansa aba ayere ɛhɔ so area no aduane nni hɔ ka nsuo no ama asase no nyinaa asa nti ɛhɔ area sei esei a mmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛhɔ ɔden papa aduane nni hɔ bankyesɛm bayesɛm nti ɛnam saa no barima no nyaa abufuo ae Adeɛ kyekyere anɔpa a mede wo 5 million mɛ sɛnde wo mede sɛnde wo wie a me deɛ ɛyɛ sɛ abufuo nti ae ɛno ara ne meɛ ne wo ntɛn deɛ ɛno ara ne nti deɛ menim sɛ ɛyɛ abufuo deɛ ba deɛ a baa ne ba barima ne yere deɛ wobɛtumi akasa nti ɔkɛkaa ya ne me sukuma no sɛ wo deɛ sɛ woaka a mɛkasa me ba no ho sɛ ne 5 million ɔnkye nti sika no a ɔde ama wo no Fɔɔ no kɔkɔ totɔ ayie ne nneɛma de anso no na wo deɛ mannye wo sika no sɛ ɔde aba po koraa fa solve problem no bi ne me se papa waka a mate ne me papa no ka kyerɛ sɛ makasa me ba no ho na ɔse wa. Mepaakyɛw o wa adɛn wafa ɔbaa anaa. Meyɛ sure wafa baa wɔ hɔ. Ah, nti Wafa baa wɔ wɔpɛ Spain hɔ kwan agyaa wo. a saa saa sɛ ɔne baa no te hɔ a na meka nti sɛ mofrɛ no na ɔka a yɛ ntorɔ. Afa ba Baa wɔ sɛ fie hɔ. maame wonni evidence biaa ɛɛkyerɛ sɛ wafa ɔbaa o wowɔ evidence? Menni evidence akwan a ɔde me nam so no sɛ mefrɛ no koraa a ɔnfa call no sɛ wakɔ hye wakɔ wura bathroom ansa wapeke. Na adɛn nti wakɔ wura bathroom? Kyerɛ sɛ baabi a ɔwɔ no ɔkasa a baa no bɛte ne nka nti message na ɔbɛyɛ a ɔyɛ wie no wadireti. Ah! Nkoraa no 3 years di ɔnkasa obi hɔ da sɛ bi a me ba sei Sese nkwadaa no yɛ sɛn? Ɔmo yɛ mmiɛnsa. Wɔn ma ne ho. Ma bɔsome nnan no mu. Yɛsii miensa no, nan no wamane yɛ koraa ɔmo bɛbie sukuu bɔsome nkron no ma nkora kɔ b'anim no ma ɛyɛ books, sukuu akonnwa, sukuu mpaboa, sukuu ataadeɛ, one Na month. wɔbɛgyaa wo a, wɔnya wo yie no nso One month ne 2 weeks na mentee ne nka, meyɛ message ma no ɔyi a na wafi, ɔmmua me. Nti da no mede abufuo yɛɛ message maa no na ɔkaa sɛ ɛnyɛ me nko ara na mehwɛ ba. Me me na nyɛ nko ara na ɔhwɛ ba wɔkɔ tena mbrɔkyi wo so wɔ Spain na me wɔ nyɛ mu adwuma biara wɔn mma me bibi biara de ana me nfa nhyɛ nkoraa no ansa manya bi ato buusu na me na ma me ntwa ma no me kɔ firi mo firi nsɛm na mani bi hɔ na ma bɛ noa nti me noa week no 5 ɛkɔ 7 days no na me de ne sika akɔma no. Peter J. Wɔn nso firi Sampa hɔ. Ɔwɔ Seketia ofiri Seketia hɔ a ne maame firi hɔ ne papa firi hɔ. Yoo Sampa Ansa manya Seketia. bi. Na Peter nkwadaa J. no manya bi atɔ aduane ama A wɔn wɔ adi Spain. bɛsi nnɛ Papa a mede o wɔ mu yi. meyɛ bɔ no saa no. Nti ma Sese yɛwom saa. sese wopɛ sɛ deɛ na ɔnyɛ ma no. Sɛ deɛ deɛ na bɛrima no na mepɛ sɛ ɔyɛ ma no sɛ mefa no bɛyɛ 4 months di yɛwɔ yɛkɔ me papa baako bi ayie. Hello me ɛgya Peter. Hello. Mepatwo Peter J ni. Hello. Bra Peter ni. Mpakyɛw. Yo maa hɛ. Mpakyɛw. Ɛne maa hɛ. Mpakyɛw me dwen so. Yo bɛfrɛ me ɔhene ni. Meyɛ adwuma Sompa TV Kumase. Mepaakyɛw wonim sister Tina? Wo yerɛ. Ah, mepaakyɛw o. Wɔde n'asɛm bi abɛdare yɛn. Wɔse wopɛ sɛ wogyaa no awadeɛ basaa. Na asɛm he, yɛpɛ sɛ yɛtie firi wo hɔ. Ɛyɛ nokorɛ moogyae anaa akasakasa ne aba? Na adɛn? Baasi mu na baasi mu aborɔfoɔ mu ɔmo te twi sɛ bɛ nte twi he. Bra Peter, mesrɛ wo ne asɛm nea wo yerɛ de aba he, yɛnka sɛ wodi bem, nokorɛ ne yɛpɛ. Wiase kwaseabuo wɔ he a? Nnipa ɔde anibere na ɔde yɛ biribi. Wo se wobɛfrɛ yɛn a, yɛatwa wo call. Mesrɛ wo. Anyɛ saa a maame he, yɛn nso yɛbɛkyerɛ no baabi o. Kwaseabu ɔyɛ o. Deɛ ɔɔka asɛm a ɔɔka yi, sɛ even wafa ɔbaa koraa wɔ aburokyire hɔ a, wo yere a wabrɛ wo ho sɛi deɛ, yɛntiriti no saa o bra. Ɛnyɛ Peter, woyɛ bɛrima, tie, woyɛ bɛrima. Sɛ bi a waduru hɔ koraa na wafa wo ba a, ɔbaa a ɔde ne mpaebɔ ataa w'akyi afa nsuo so akɔ aburokyerɛ deɛ bra. Sɛ wɔtena fam esu biribi bɛsi. Mepa wo kyɛw, wompɛ no a, fa no kɔ kwan pa so. Sum no, gyae no fɛfɛɛfɛ. Na deɛ wode reyɛ no no, maame yi te TV so a ɔresu no, bra, emu ɔyɛ o. Ɛno nti na yɛpɛ sɛ yɛtie wo nso wo deɛ. Ɛdeɛn na maame no ayɛ? Anaa wakɔhu ɛmaa afoforɔ nti seesei wei no ne ho atwam ama wo? Wompɛ no? Ɛno na meka kyerɛ sɛ baabi a mewɔ yi, mewɔ baase ne saa deɛ a, nka yɛbɛdi nkɔmmɔ paa but Ah, ɛgya Peter no no. Ayɔ. Ɔne ɔkwa so. Yo, enti sɛ sɛi, yɛmfrɛ wo da bɛn? Fɔɔ no ne yɛpɔn. Eti yɛbɛfrɛ wo na yɛne wo adi nkɔmmɔ na nso aka wo side ne yɛarekɔdo ɔkyena yɛbɛbɔ ama obi ahu deɛ wo nso woka. Na sɛ mmara bi wɔ hɔ a, yɛahwɛ baabi a mmara no bɛfa. Why? Yɛda ase. Mpatsɔ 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 time bɛn na wofeel sɛ nka wobɛfrɛ me because 4:30 deɛ na mewɔ fie. Na ɔkyena nso yɛfrɛ wo a yɛnnya wo. Me me time no nyinaa bɛyɛ nka. Gye sɛ fight sɛ obi nya time bi anka gye sɛ me ne wo kasa me ne wɔ hɔ ma sɛ me nyinaa akyerɛ wo ɛnɛ Abigye 5 o'clock de yɛ obi nya ma me. no a momfrɛ no na ɔnkasa na monrekɔdo no. Agya Peter wo deɛ ɛbɔ 5:30 yɛbɛfrɛ wo why Yeah. why Ɛhɛn mate. Abigye frɛ no Mm. rekɔdo no ɔkyena ne yɛabɔ deɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔkyerɛ ɛhɛn yere firi ma maame. Ɛdeɛn na ɛsii? Because ɔno nso so wɔ obi ka. Ɛdeɛn na wayɛ? Yɛ deɛ aha nokorɛ na yɛde di adwuma o. Memmɔ adwamane. Menkɔdi nse. Wommɔ adwamane. So bi a na w'anum kasa nyɛ. Menyɛɛ no hwee. Me ma yɛn nyinaa bono mɛri mu yɛatena hɔ. Me papa. Maa yi bi yɛ hɔ a ho kasa nyɛ. Odi wɔ Tutu hɔ fuo ma a nkurɔfoɔ. ɔwɔ ɔwɔ me papa hɔ. Ɔse menkɔbɔ adwamane. Menkɔdii ne maame atɛm. Na deɛ nti? Mekɔyɛɛ ne nua bi. Nti ɔnware me na mese mehia barima ho nsuo ɔno ara so na ɔgyina. Na wo ka kyerɛ no sɛ ohia barima ho nsuo? Daabi maa menkaa bi. Yadeɛ no a meya no ɔse ɔno anisubiri no ɔno ntia. Nti ɔno nso ara na ɔde gyina a ɔse ɔde ɔgyaa me no. Ei! Menka nkyerɛ no. Nti Boy yi ɔnam ɔhyɛ so. jacket yi. Ah, Awurade Nti Nyankopɔn. ɔnam saa kwan no so ma no yɛ audio maa me papa sɛ deɛ nnɛ. Ɔse kyenkyene twan, me nware Wo na woka kyerɛ no sɛ wonhia bɛrima ho nsuo anaa? Ɔse me ne me ka kyerɛ no sɛ mehia bɛrima ho nsuo. Da bɛn na aka saa asɛm kyerɛ no? Menkaeɛ, yadeɛ no a mese me yare no ɔse sɛ metwa hwedeɛ a ɛneɛ mehia bɛrima ho nsuo. Enti kɔpɛ bɛrima. Nti ɔntumi nware sɛ ɔne obi ba ɛmɛwu ntɔ abrɛ wo ni Ghana. Kyerɛ sɛ bɛrima yɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyaa ɔba a, nkwaseasɛm nkoaa. Ɔmmaeɛ nti ɔgyaa me. Ah! Feel ɔdɔ ase. Me papa no nyinaa ɔyɛ message ma me papa. Ɛyɛ adanse a ɛwɔ hɔ. Me deɛ menye nni. Nti bɛbuu ka maa. Menye nni sɛ ɔntua. Ɔntua 2.5 billion. Ɛna ɔse dɛn? 3 months di yɛntee ne ho hwee a nnɛ dadue no mafrɛ no a mate n'anum asɛm. Ɔntua. Wɔmpɛ wo a ɔnsu mu. Ɔnsu ɔse menka deɛ me ɔgye me a me bo bɛtɔ me yam kyerɛ sɛ wasisi me. Ɔnam mu ahwɛ. Ɔno ara n'anum. Wasisi n'anum tom na ɔkaeɛ na yi wɔ hɔ ɔwɔ me papa no hɔ. Na adɛn na wanyɛ ama? Saa oduro no nyinaa ɛwɔ yi. Ɔntua. Ɔno nti totoro nti ma mede baa ha no. Ɔse ɔno anim sɛ wasisi wo. Ah, me papa no bisa Eti ka deɛ wopɛ. Ɔhɔn, na ɔmfa mpata me na menkɔ no mfiri ne fie nkɔ. Ɛyɛ awurade. Sika no so bɛtwa maa wo abɛsi nnɛ. Mo kaa sɛ sɛ sika no na ɔntua no ɔkaa sɛn? Ma. Ɔse ɔbɛtua. Ɔmie n'ano nkan na neɛ wayɛ ne sɛ ɔbɛma ma afa ateetee maa me me ho Na tete waa ma wafa wo masɔre bag. akɔ. Ɛne kɛdi fum na ɛbɛfiri Spain hɔ. Abonofoɔ deɛ sɛ abosom ne yɛde tetee mo. Eti ɛdeɛ wɔbɛba. Abusuapani ba akɔgu nsa ɛwɔ airport ahyia no. Wɔbɛhyɛ kootu a ɔnhyɛ mpaboa na n'abusuapani akɔgu nsa wɔ airport ne yɛde no aba sakatia hɔ. Mese champo. Eti ba a ɔbaa ya ne sɛ ɔno deɛ wompɛ sɛ awadeɛ wonka sɛ ɔmɛware wo. Awadeɛ deɛ me kyɛ sɛ deɛ ɔde ma afa mu no mentimi nka ne nyinaa wɔ ha. Kosɛ. Nti barima wei deɛ awadeɛ deɛ ɛsɛ deɛ po makoma bia meni dɔ bi ama no kyɛ sɛ wayɛ me yeye ankasa. Ah nkwadaa mmiɛnsa. Nkwadaa mmiɛnsa nnɛ ba ɔgyina 16 years panyini wɔ 16 years. Ketewa no wɔ 13 years ɛna ɔtɔ so mmienu ketewa no so wɔ 9 years. Eti wɔde sika ba. Ma mɛnte ne so a. Ɔbrɛ mo sɛn. 10 million mmɛnt nkwadaa mmiɛnsa bɛkɔ sukuu n'ano bɔsome ɛnan enum num 13 million baako tɔ books 10. Baako so tɔɔ five. Sɛ wo te firi 13 million ɛbɛka sɛn? Asa. Adidi sika a wɔde bɛdi akɔ sukuu nka ho, deɛ wɔn ba fie a wɔbɛdi, bɛ mpaboa, samina, paste koraa a wɔbɛ paste bɛsen aduro. Wo te firi mu ɛbɛka sɛn? Nsuo tɔ. Ntɔ. Wagya wo yere hɔ na ɔso ɔyale yale a, wo so wohia bɛɛma ho nsuo na me mɛgye obi ba me hwɛ. Bɛɛma ka sɛ ogyaa ɔbaa a, nkwasea keka sei aa. Deɛ ɔbɛka ara ne ma kwaadu deɛ ɔbɛbɔ me ara ne menyɛɛ hwee memmɔ adwamane. Ei ɔbaa koro a wanya wɔ Spain hɔ a wɔreyɛ ne yiri sei wanya o wanya ne mmerɛ yɛni nka so. Sɛdeɛ bodua anka nantwie to no ɛnka kɔmfoɔsɛm. Mr. Champa wo deɛ brɛ mu. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame wahu ewiase a yɛ a yɛwɔ yi edu mpɛmpɛnsoɔ bi a yɛ ana nnipa etumi ka sɛ memfa me ho mmɔ afɔreɛ mmoa wo biara. Ɛnam saa kwan yi a Ebedu mpɛnpɛnsoɔ bi na obi de wo afa so nti. Sɛ wotie maame yi asɛm yi a ɛyɛ a wɔka yi a, kyerɛ sɛ wafa mu na wabrɛ ankasa ama bɛrima no. Firi sɛ ne nkwadaa no, wɔn yɛ nkwadaa nketenkete, wɔn susua. Ɛna kyerɛ sɛ wɔgyaa wɔn hɔ. Na akwantuo no koraa no, maame yi na ɛde mpaebɔ na wokyerɛ no sɛ fa ha sene ha, wɔne tua mmoa yɛ a maame yi de aboa wɔ. Ɛde ma adeɛ na ɛbɛba sɛ bɛrima sɛbesɛbe wopɛ sɛ wode no fa kwan bi so nti no, woka nsɛm bi ayɛ a ɛmfra. Mmaa, yɛ biribi yɛ a yɛ bosom yɛ yɛ ɛhyɛ yɛ ahan mu yi. Sɛbesɛbe, Ɛwɔ akyirikyiri a yɛnte sɛ bɛrima yi a wɔn ani to ɔbaa so a na wɔn ho keka wɔn no. Enti ɔbaa deɛ ɛnkanka ɛbunu ni ɛba kak wɔn a yɛ menim wɔn no. Ɛnam sɛ bosom wɔ ɛbunu nti no, adwamammɔ paa no kyerɛ na wɔnware yɛ. Sɔfo maame kye wode wode wonim kyerɛ na wɔnware yɛ. Na nea waware pa sɛ wɔbɛfiri wɔ kunu akyi deɛ ɛnyɛ common koraa. Enti wohwɛ nea ababaa yi afa mu na nea papa yi pɛ sɛ ɔde no fa saa kwan no so, ɛfiri sɛ nam ne mmɔborɔhunu so na Awurade tie yɛ a ɔde kɔduru Spain. Ɛnnɛ wapɔ ɛna wotriti ne sei because wakɔnya ɔbaa ɛwɔ hɔ nom because bɛrima deɛ wontumi ntra nti meka ne pee pɔɔ pei wo ne ɔbaa na ɛte hɔ nom ne deɛ ne ɔnika wei ma wɔanya Ghana baa na wei nso nyɛ aburokyire baa wokɔɔ yɛ over 10 years nie waba da 11 years wɔ maa da te ka ma kora nkatwa so na nka wɔnya kakra te na nka waba kakra wei de daabi because wɔnya bi di nti na ne wɔyɛ ne deɛ sɔfo maame ɛyɛ adeɛ Onyankopɔn mfa nkyɛ ne da na wɔbɛn nso so yɛ ho kora na ebenya no ɛdeɛ bɛnti na wɔba yareɛ Sɛbi wɔtwe nneɛma fa ne bo, wɔyɛ adwuma yɛ a ɛyɛ den, enti ne mu nyinaa yɛ kuro. Wɔnka ɛna ho asɛm. Wo na wode ba bɛhyɛ n'ano because wo di bie no nti, ɔno nso kɔdi bi na fa so no fɛ gyaa no. Nti nea yɛka ne sɛ, owura, wɔn deɛ ɔnni o. Wɔtɔn kronkron ma wɔba abɛgyaa no. Na wogyaa no wie nso so a, sɛbi ɔnyɛ ɔbaafo, Onyankopɔn bɛma no bi. Na mmom wo deɛ, w'akatua no deɛ wonnya nwiei o. Mmarima yi a mode mmaa asi hɔ a mobu wɔn kwasea, ɛne mmaa a mode mo fɛ sɛ mowɔ kunu mu wɔ aburokyire a mo nso mobu wɔn kwasea, monhwɛ biribi yie. Because ewiase no, nea wobɛyɛ biara no, wotua ho ka. Bɔne bi a ɔbɛdi bi a, ho nsunsuansoɔ nso no, ɛba wo so. Ɔbɛyi atena so wɔ kronkron nka ne papa nka wonni n'akyi da. Ɛbonofoɔ papafoɔ no, wɔmpɛ nkwaseasɛm, ɛfiri sɛ wɔn nim sɛ bosom wɔ ɛbono a ɛyɛ ɛdi dwuma paa. Kuro bi wɔ hɔ koraa mpo a sɛbesɛbe wokɔ hɔ na sɛ kɔdwi nsuo gu abɔnten koraa sɛbesɛbe hɔ ɛɛ sɔfo maame biribi tumi kyew. Nti wɔn yɛ careful. Nti owura no ɔbɛsɛ wɔsisi ababɛ wɔnhwɛ yie wɔnhwɛ yie paa because wabrɛ esu a wɔsu nyinaa no Yesu Kristo te soro hɔnom wɔsi paapa hwɛ me ba yi anaasɛ me nua yi su a yɛ a wɔsu no gye no wate na na awurade bɛgye wo maame wo mu bra bɔne ne deɛ mese awurade ɛbɛgye wo na awurade bɛgye wo agye ne saa adeɛ nyinaa de ama wo wɔahwɛ yie a ɔbɛkura ne hwehwɛ mɛba Ghana kwa Yɛ a na abrabra ka asɛm a yɛ a na yɛn nyinaa yɛka bi. Wonkɔbɔ dua wɔnyɛ hwee nso hoo no na wɔtra ase na obie n'agada mu wɔ se ɛhwe mu a saa bosom wɔ se baabie ne wɔnom a yɛ akɔ ɛtumi da no ma no yɛ yie ɛfiri sɛ yɛ bosom kɛseɛ ɛhɔ no yɛnkɔ abisa wo yɛnkɔ abisa wo da no ɛnyɛ yie wonyɛ very careful wɔbɛn wɔnkɔ Nanso bɛ nea nea ɔde ɔno kɔ bɔ mu na yɛ a wodi yɛ na yɛ atɔ firi mu no a yɛ ne deɛ wose wɔpoɔ no wɔ Nyankopɔn wɔmfa nkyɛw da wɔbɛbɛ wɔmfa nkyɛw yɛbɛkyɛ nam na ahwim ama na ɛbɛto ato sɔfo nte ho Okay, my lady, me dase pii nyame onhyira na ɔnyɛ ɔkɛse biom. My lady, me se wasɛm a da bia wo ka no. Mmarima bi asisi sɛm no da bia mɛka. My lady hwɛ, sɛ bɛrima ebenyini na wanhwɛ ne ma a na ɔnenam dan ho de ne nsa nenam dan na ne nsa yɛ tenten sene ne sere a, nnipa bi firi sɛ yɛ efie abayifoɔ na ɛyɛ no. Bɔne. Efie abayifoɔ bɛn na ɛyɛ o? Hwɛ kwan ade maame afa so. Ɛkwan ade ne fa so. Malady, ɛnnɛ mese mmarima no nyina yie na wɔn ntie me yie. Malady, mmarima bi nyae sɛbi nsɛmhunu ne nsɛmfoo. Sɛ wompɛ ɔbaa a, Malady, yɛmfa ne mfa kwan bɔne a wode ne fa so yi. Me deɛ me nyaa wo, deɛ mɛyɛ wo no woa na wobɛgyae. Wɔn adwene no. Malady, na ɛno kura mpo sɛbi o sɛbi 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 sɛbi. Maame nti, wagye mi anaasɛ sɛn? Watena ase mfinhyia dubaako retwɛn wo sɛ wobɛba fie. Wopɛ charge de abɔ no sɛ my lady, ɔmfa barima na sɛ nka wagyina so de agyaa no. My lady, mmarima bi a wɔbɔ no, wɔnim sɛ wɔn a wɔbɔ. Adeɛ wei yɛ aberanteɛ yie yi, my lady, ɛbɛtim de owu abrɛ no. Ɛbɛtim de adwuma sɛeɛ abrɛ no. Ɔbɛtim atena aburokyire, Spain hɔ no, my lady, ɔntumi mmɔ bra bi ase te. Ɛnam yaw a wode obi ba. Maame yi bae office my lady, ɔrebɔ ɔkasa nyinaa na ɔresu. Ɛnnɛ ɔte studio a ɔresu. Enti nisuo yi a ɛsɔ gu yi, my lady, Obi na bɛka kyɛn so ɔnkɔ baabi nkɔku ansa. Ɔno ara mpo sɛ ɔbaa no nyɛɛ ne bɔne. Ɔnya wo bɔne. Na wasisi no. Ɔno a bɛrima no sɛ ɔbaa wasisi ɔbaa no. Ei! Malady, enti saa nisuo wei kura sɔ gu fam yi, wo panin nti ɛnku wo? Wosi ne din no kura ne sɛ ya? Ɛnyɛ Peter J foto yɛ de adeɛ. Wo me ayi Mr Peter J. Dabi dabi ɛntwa yie. Malady, ɔnkɔ n'akyi na ɔmmra na ɔmmɛka nyansasɛm fa nkyerɛ abɛbaa no. Sɛ wompɛ abɛbaa no a, bra ne abusuafoɔ mmɛtena. Na Malady da biara ɔka asɛm wei, hwɛ Malady, abaatan-foɔ bi ɔman mmasiriwa no. Lady, ebinom, Nyame bɛtuatua ɔmo ka papapapa. Nyame bɛtuatua ɔmo ka. Ɛwɔ afidikɛseɛ so na meka asɛm yi. Ma lady, deɛ nti a meka ni, maame yi baeɛ ne ne di nkɔmmɔ. Pra, abranteɛ papa, mo frɛ no sɛ ɔmo mɛgyae awadeɛ no. Ɔse wɔnhu mfonsoɔ a awura yi ayɛ, eti ɔno ɔmma. Akwadaa no ka kyerɛ sɛ sɛ ne papa mma deɛ no ɔmfa ne papa biem. Ei! Na ne maame de baage ketewa bi ayɛ ne mɔtoa mu. Aberewa. Abɔ duku. Abɔ duku hwɛ baabi. Ebegyaa obi ba ba. Ebegyaa wo baabi. Wɔnyɛ ne bɔne. Wɔnyɛ ne hwee o. Wɔn sɛ bɛrima no ampene. Bɛrima no se abɛsɛ nyɛ ne hwee. Ɛnsew no mmarima no deɛ. Excellent. Ɔnsɔ kwasi asɛm so. Excellent. Malady, eti saa maamefoɔ bi a ɛte saa malady, dodoɔ no ara yɛ abayifo. Dodoɔ no ara ware wɔn mma wɔ honhom mu. Na nka nti wote hɔ no. Wote hɔ no, ɛgya bi a ɛdi w'akyi nti no, ɔnnya kwan nni nkwaseasɛm a ɔpɛ sɛ ɔdie no. Malady, saa maame no, yɛntie n'anom asɛm. Ba me meka akyerɛ no sɛ saa adeɛ a wayɛ no, Saa deɛ wayɛ no ɛyɛ adwen bɔne na ɛwɔ ne tirim. Ɔnkɔ no nkɔsi ne tiri ase. Maame no nso wɔ sɛkɛtia hɔ bi. Ɔwɔ sɛkɛtia wɔ Pentecost Deaconesses. Ɔyɛ Deaconesses. Mpatsɔ Yɛ dɛm hɛ. Yɛfrɛ no sɛn? Deaconesses deɛ. Kosia Kosia. Kosia Teliza Akosia Nkabea. Mpatsɔ. Deaconesses. Ɛyɛ wɔ ɛyi ɛyi ɛka sɛkɛtia hɔ. Sɛkɛtia na ofi na ɔte akura bi ase a wɔfrɛ Kwaku Dan kurom. Tia hɔ na ɔkɔ asɔre no. Hɔ na ɔkɔ asɔre no akura bi ase. Hey Church of Pentecost. Malady wɔn sɛ. Afa bag ahyɛ ɔmo tuam ɛde duku ata ɛkɔ gya obi. Kua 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 aduru abusuafoɔ hɔ. Ɔnyɛ bɔne. Ɔnyɛ hwee o. Woku sɛ ɔnyaa no. Ɔso no ɔnkɔ. Because ɔnyɛ bɔne biara. Ɔso ɔnkɔ. Papa no nso ɔnkɔ no ɔnkɔ. Maame yi nso sɛ nea me deɛ mɛkɔ. Afa bag ahyɛ ɔmo tuam na. Akyiri nti wobɛtra no abɛkeka nsɛm obi nso bɛfra aba. Hello Abigye hwɛ ma meɛ. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon honorable ɛte sɛn? Mpatsɔ me ho yɛ paa na wo nso ɛ? Ɛnu awurade adaworo ma me nso me ho yɛ. Asɛm deɛ yɛ die bɛda a wowɔ asɛm bi pɛ sɛ woka fa ho. Ɛɛ nɔkorɛ me nuaba. I think sɛ maame no a ofiri German North no ɛwɔ ɛɛ Sekitia no ne nsɛm a ɔkaeɛ no in fact ɛɛ na metie mu ɛyɛ me awerɛho. Ao. Ɛɛ nti me na mepɛ sɛ meba mu kakra na mema no directions bi sɛ ɔbɛtumi ayɛ deɛ a. Ɔhu sɛ Assemblies no a ɛwɔ Ghana no nyinaa no, yɛwɔ department a wɔn deal with some of these issues. Okay. But nnipa no bebree no ara no wɔn nyɛ aware. Aha. Nti me as a former MC ɛwɔ Gya, wohu sɛ me mewɔ Gyaman South ɛna ɔno wɔ Gyaman North. North, yeah. But eh, South ne North no yɛhyeɛ ɛna ɛyɛ Sekitia no. Okay. Me assembly nna no mmienu nyinaa bom ɛna yɛkyɛɛ mu mmienu maa North ne South no. Nti menim Seketia yie paa. Nti deɛ mɛka ne sɛ ɔnkɔ assembly na ɔnkɔ Social Welfare Department. Aha. Assembly bi a wɔ Social Welfare Department na ɔnkɔhunu social welfare. Wahu sɛ per the Children's Act no, nkwadaa no yɛ property of the state. Nti sɛ obi pɛ sɛ ɔtete nkwadaa a, mmara mma kwan ma no nyɛ saa ade no. Nti nkwadaa no a aberanteɛ no wɔ aburukyire a wayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ wɔn no, ɔnka nsɛm no nyinaa nkyerɛ social. kyerɛ ɔbaa no ɔbaa no. Ɛna meka sɛ ɛbɛyɛ dɛ hu sɛ bɛrima no asɛm no a ɔka no maame no bɛyɛ dɛ ɛbɛ maame yɛ ɔte sɛ ɔbɛyɛ dɛ hu sɛ deɛ maame no ka no yɛ nɔkorɛ. Wɔn mo mmienu nyinaa ntena aseɛ. Bɛrima ne ma ɔkɔ adu bia ɔse wakyɛ ɔbaa no yale yale etu ohia bɛrima ho su. Meti ne nyinaa ɛno koraa na ɛyɛ ma awerɛho meti ne nyinaa sɛ wo yere a wagya no wɔ Ghana sɛ wofii sɛ ohia bɛrima ho nsuo nti na ɔgya fa no kɔ aburokyire hɔ ɛ na ɔsɔre na ɔne no adae. Ae. Adɛn na wamfa no nkɔ aburokyire na wogya no ha woka tene firi Honorable Andrews yɛda ase paa. Meda ase me nuaba nti ɔnyɛ saa ade no ɛbɛboa no. Mate. Maame Tina, sɛ wosuro pinidu pinidu a, wo krataa nnura bɛn. Wokɔ no, kɔ ɔkyena no yɛn yɛbɛfrɛ no ne yɛatie deɛ ɔbɛka. Deɛ ɔbɛka no yɛbɛrekɔdo, ɛno na ɛbɛyɛ w'adansedie. Wo deɛ kɔ social welfare hɔ na ɔse kɔka asɛm no nyinaa titiriw ne nkɔlaa no ɛhwɛ mu. Wɔn bɛfrɛ no. Na sɛ wofrɛ no na sɛ still a na ɔse ogyina baabi ogyina a, yɛne no bɛ communicate na yɛahu kwan a yɛbɛfa so. Anaa wowɔ asɛm foforɔ ka? Ma me de sɛ deɛ ɛyɛ a meba ha ne sɛ ɔse ka bɛ mu ne ka ma no na ɔntua. Ɛno ne yɛ kwan a ne yɛfa so yi amena tua ka yi. Nti saa sika no ne me hia. Aane. Ɛyɛ sɛ ɔde ma me na me sesa me nneɛma firi ne fie. Na fie no a wotim no ɔno ara na ɛbɛsi yɛ. Ɛyɛ abusua fie ma dan no ho ɛyɛ abrɔsan dada a ɛwanwae yɛda valanda mu 2 to 3 years ne yɛkɔ ne. Mo da valanda mu. Valanda mu maa na me tɔɔ plywood mi de gyigyee kwan no ano. Bɔga. Bɔga na wopɛ mo bɔ sese ya ne me ma yɛ da a. Kɛsɛ ɔde video ba ne yɛde to so. Video wɔ ha. Baabi a woda no. Dan no wɔ ha sɛ atwa ne nyinaa ama video no nyinaa yɛ mu nyinaa wawae. Ɛyɛ abrɔsan go a ɛnyɛ. Enwunu me ne me mma yɛ da mu. Mo da mu. Nanse me yɛ message ma no ɔse sɛ onim sɛ obesi dan ama madam di a ɛne obebu ogu me ne me mma yɛ so ɛwɔ hɔ. Sɛ wonim sɛ obesi. Ɔkaa ne obesi Ghana obesi Ghana biem nti sɛ me papa deɛ ɔka no mante ase a ɔpaa ɔmma Ghana biem baabi akyɛ baabi asase nkyiri funu ɔmma ha biem nti deɛ bɛɛka no ne papa se hɛ twɛn paanoo wo se wo mpɛ no o mpɛ no o yɛate yɛmfɔɔ so sɛ ware yɛ ba no. Wo se deɛ yɛ abaayaa no gye a ne bo bɛtɔ, wohwɛ na woabu no kwasea. Deɛ ɔyɛ a ne bo bɛtɔ no yɛ ɔnka nkyerɛ wo. Ne me nso mennii bɔne, wo maa me agyapadeɛ biara, woanyɛ hwee ba amma, woansi dan amma me. Ese wosi, mate sɛ wosi dan wɔ Sunnwan, woasi awie, woansi bi baabi nna, woabɔ me ko, woamma me adwuma mfeɛ dubaako, yɛ no Wasi dan wɔ Sunnwan. Ɔsi dan wɔ Sunnwan, wasi awie. 30 37 years ni yɛ na ɔyɛ wale yɛ wonyɛ hwee ba maa me nti nti saa 2.5 billion wode bi mama me de bɛsi dan adam me de bi akɔ adwuma ayɛ. Ɔsi dan baabi a wo ne wo ma da ɔsi ebebu agu mu so a. Ah ɔsi ɔti ofiri ofiri abɔkyi baa na wawura sunwan ɔpa ɔma seketia. Ei Nana Brampa bɔne mpɛ wiase o. Ah Malady oh Malady asɛm no deɛ na mede kɔ wie ne sɛ Malady hwɛ o woka saa nsɛmhunu wei kyerɛ abusua no Malady woka kyerɛ m sɛ sɛ wanka deɛ wɔpɛ a Malady wanka deɛ wɔpɛ a aburokyire hɔ nom no nyɛ adeɛ a wobɛfiri hɔ aba Ghana Malady ɛnyɛ sɛ social welfare foɔ yɛntie wɔn yɛbɛtie wɔn mu maame nkɔ anyi na ne sika no wɔnkɔ na wɔnhwɛ ne ma Malady, yɛne ne bɛkasa, wɔmfa maame no, ɔnya ne kwan no ɔnkɔ, na maame no nkɔpɛ obi nwa no, na mmara no ɛwɔ hɔ sɛ wɔn sɛ wɔbɛtumi ahyehyɛ ama na baaba bɛhwɛ ɛyɛ nkwadaa no, na ɔmmra mmɛhwɛ wɔn mu. Ɔntumi ntena mmerekyerɛ ɔma Malady wɔntoto ayampe a, ɛfiri sɛ sɛdeɛ aniberɛ ba a, asɛm a bɛ obi nkɔka bi ma obi o, ɛwɔ no na ɛda ngye mu. Eti ɔso ɔbɛsum no, ɔnka ne sika, ɔbɔ 3.5 billion, ɔmo srɛ ntesoɔ. Ɛma no bɛduru 2.5. Fa bra na wɔn bisa sɛ sɛ fa bra wo se mede 200 million na bɛba. Ma no de nyɛ nsɛmunu ne nsɛmfo. Ɛnyɛ nsɛmunu ne nsɛmfo. Yɛmma papa wei ntena ɛyɛ ɛɛ Spain hɔnom na wɔnni nsɛmunu ne nsɛmfo wei. Yɛse yɛne ne bɛkasa ma lady. Ɔmma yɛnte nyansasɛm mfiri n'anum. Mma ɔmɛkeka nsɛmunu biara. Enti na ɔka ma ma maame yi kaa sɛ saa mmaa no agyapadeɛ ma lady adeɛ a wɔde yɛ mmarima bi so wɔn nim a kɛ mmarima bɛsua nyansa paa. Ade a wɔde brɛ mmarima ase wɔ asase yi so no, ɛwɔ sɛ mmarima sua nyansa. Wokɔfa ɔbaa na ampɛ no a, fa kwan pa so na kogyaa no. Ɛnante na nni nsɛmhunu ne nsɛmfom biara. Ade a wode di Maame Malady, wahunu sɛ Maame nni obi a ɔbɛka bi ama no. Ɛyɛ wɔ ho. Ah, yɛntwa so ne yɛmfa calls mmiɛnsa bi. Mate a. 055 931 931 0548 931 931 na yɛnhwɛ. Hmm. Sompa FM. Ei, Awurade Nyankopɔn, mmarima edi bɔne o. Mɛma bi. Hello. Hello. Pacho yɛn ti. Ɔba pa ɛdi abia. Yo, yɛnkɔ yi. Ɔba mekyia wo awia yi. Nyame nhyira na mema wo belated happy birthday paa. Awurade nyɛ wo kɛseɛ na ɔmpagya wo. Nokwasɛm ɔbaa pa, yɛ brafo yɛ nua mɛmɛ mu bi yɛ adeɛ a ɛnyɛ yɛnka mfa nkyerɛ wɔn. Ewiase obi turu kɔhwɛ nkwa a, ɛnturu no mfa no nkɔhwɛ wuo. Dabi. Sɛdeɛ ɔbaa pa wokaa no, nyɛ ɔbaa nyina mpo na abɛfa no a nneɛma bɛyɛ yie a wobɛtumi atu kwan. Nti nyɛ afei adeɛ ɛda aba no nti woka kyerɛ no sɛ ɔbɛnya bɛrima a wɔmfa na atan no akye. Dabi. Yɛn nua bɛrima no ɔba pa, sɛ mobɛfrɛ no a, yɛdeɛ yɛpɛ n'asɛm atie. Ebia na nokorɛ bi nni baabi, na ɛte saa deɛ a, ɔnhwɛ no yie na ne nkɔ so a. Nyame nhyira ɔbaa pa ne w'adwuma pa a woyɛ. Yoo yɛda ase. Hello. Hello. Agya mpakyɛw yɛn ti o. Hello. Hello. 0554 931 931 0548 931 931. Hello. Hello, Pacho, di yentie o. Hello. Hello. Ẹja wudi yentie o. Hello. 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 Maame maame ɛta sɛ de biara bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Ɛde ɛba deɛ na se yɛ ɛyɛ wa ɔde se yɛ ɛse last nyame ɛne yene ɛwɔ adeɛ nyinaa mu de otu ɔbo ase kɔɔhye kurom ɛyɛ deɛ ɛbɛda wase ne nnwuma pa a mobɔ mama deɛ papa yi ɛyɛ ana ɛma mmɔfra no ɛmu papafo no ɛne na Father's Day ba a yɛwu so no yɛse nipa baako ɛna ɛkɔdi nsa ɛna ɔsɛ ɔmo fantefoɔ saa yɛ biribi wɔ baa wei sɛ ɔbaa bɔ no nsuo ɛsɛ sɛ mo hyɛ no ɔka kɛsɛ biara no a ɛmfa ne sɛ baabi a yɛka sɛ ɛsɛ yɛn na bɛma no ɔma ne bi na ɔyɛ no ɔgyina ɛgyina ɛna ɛka so ɔpɛti da hɔ ɛɛya ɔmo deɛ na ɛsɛ bulas nyame no nyɛ ɔmo ase mo ne nyame nyɛ adwuma. Hello. IBJ, yɛmfa last one. Hello. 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 Mepaakyɛw yɛntie o. Hello. Yɛte wo nka kasa. Maame mpaakyɛw bɛ mo maka. Yɛti. Na mo ho yɛ deɛ. Awurade adom. Yɛde nyame ase nkasa firi ɔpɛ so na mo. Yoo. Mpaakyɛw adam ɔbaa no. Yɛ abɛma no yɛ nsaa no. Ɛsika no a wɔso wɔgye no no saa ɛyɛ 2.5 billion no ma ɔnte so kaprɛ. Ɔhyɛ paa na obu ɔbaa no. Meda mo ase. Nyame nhyira mo. Yɛda ase. Abusua yɛmfa nsia. Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa so. Oh, abusua, wohwɛ video no aba. Mayɛ basaa. Magyigya, kyerɛ sɛ ma ma mayɛ hotoo, mayɛ oh God. Maame yi ama me werɛ koraa ho. I'm sadness. My eyes is sadness. Oh God. Ɔbrɛ bebrebe wei nyinaa akyi. Aduane koraa a wɔbɛdi koraa yɛ den. Na bɛrima ɔsan nso bɔ mpaeɛ nso ma wo. Woatumi akɔ na akɔ akɔsi wo yie nso a, kyerɛ sɛ ee, kwaseɛbuo nyɛ o. Mmarima a mobu kwas eh, mmaa kwasea na mmaa nso mobu mmarima kwasea no, it's not good o. It's not good for Jesus Christ to know is that. Oh! Maame, nya akomatɔyam na mmɛnka asɛm yaya biara ɛnto wo kunu yi so. Na bɛrima wo nso bɔ mmɔden sɛ wo nso wobɛbɛyɛ w'asɛdeɛ. Wo deɛ wonware no koraa ɛnyɛ hwee, wo deɛ sum no because ɔnyɛ ɔbaa funu. Wo deɛ sum no sɛ ebia wobɛma no store bi atena no anaasɛ mpo sika bi koraa a wobɛtumi de ama no na ɔnso atumi ahyɛ biribi ase because wo waste ne time bebree, wo waste ne time. For 11 years nka ɔhyɛ aseɛ koraa sɛ nka ɔretwe mpena a by this time koraa oh ah nka wanya local and correct one. a ɔbɛtumi ahwɛ no yie nanso ɔde ne werɛ nyinaa ahyɛ wo mu sɛ woreba aba abɛboa no ɛno nso a woagya no asi kwantemfi. Ɔde n'adeɛ yi, ɔde adeɛ yi bɔ fam twi ase a, oh, wo wiase no, ɛm sɛ aba na ewie yɛ ano no, anaasɛ ɔhyɛ berɛ no, ɛbɛtumi ayɛ upside down. Nti bɔ mmɔden sɛ woba bɛyɛ the needful thing. If not, adeɛ yi bɔ fam, na ɛyɛ abɔdɔnkua, ɛbɔ fam deɛ a, na wawu. Abusua mama me nhu mo so adwenkyerɛ ɛwɔ comment section ɛhɔ na nkɔmɔ no wate ase ɛntumi ɛnyɛ hyehyehye ɛma yɛn sɛ ɛkɔ na ɛba ɛkɔ na ɛba na yɛn hu mo so adwenkyerɛ ɛfa ɛho bɔ mmɔden sɛ wobɛ like na wa share na wa subscribe ɛde ama me da sɛ nnɛ yɛbɛsan so de new one ɛnyɛ nka nsuo koraa nea ɛsan so ɛgyina mu na nso bɛnya aba ɛde afim no nso de aba bɛdan Na me a mede trending news no nso bɛdan mo no, edin a megye so, ɛnoa ne Akosua Faculty. Abusua makra wo, da sɛ nɛ yɛbɛhyia. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.